Yes, Lord. That's about quiet to Jadi aponya kopo ya maudi so. Wa ya shase ne me ya kopo o ma yesira ba yure. Ye boye ma se koto sori o. Sasa we no kwafo. Yes, Lord. E ba de woni na tuni ye. To me na kwakwa ma wasa wase. Yes, Lord. Enti wa boya mo ba ma ya mo ma sama. Ye firi akoma mu ye mu ade ina shira. Oti asifo no wasa fera. Yes, Lord. What kuma ma ye. Ye da wase. Ye da wase. Ye da wase. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ishanka radidin yafasa kwanya we so na me na otitiru ni a ene erade na me so ede na asem eba erade nyankopon hutuafo a wayi na wieye bremu oyo somafo okute onyankopon asem Jesus. atwa ne so de erade asoma no oka onyankopon adwene. Yes, Lord. Na Bible say ebra so ene na abofra na according to 1 Samuel chapter 9 o say abofra ne ka chere se minimo difo bi ewo kuro yi mu na asem bi a oka no ebam na nanimu ye nyam. Yes. Ya papa enwosra ete no so ene adoma nyamede ne ayi adwuma enye enkwada adom na onye abefo sofo menka ne sa na ti asesan se wagira wonyankopon asem ni tumidi ayi adwuma no mfinhia aduonu num ne na ebrei mu senka nipa ne bo abaso a ka ne homa de ankwantime ensesa nanso obra ne ho ase ye adwuma no na nwumre owa afidie so se wode onam awurade tumi so e de awurade asem ebreu na bia me pe won ho se onkuchi onyankopon asem ne nsa kire mu na emom ne dabia waka ne awurade ahye ne se onka na nwumre owa ha eye bishop Albert Saki Kwapon ebre ya kwa ne nchen bishop ya mo akwa aba eba Sompa asofo mejusu ewura ya menhira general na mompomo atisan awurade adom papa ye ho ye pa yeda otumfo nyankopon ase ma memfa saa akwanya nso na menchia Sompa TV ahwefo ene Sompa radio etiefo ne won so o hweyan e wo Facebook ni nyina memamu nyina ajo amen menim se mo ho ye Ewurade nyankopon ene wo adiniye yes na wotwe wo hoi encheba da bio enti se na wotwe kwa pro na beto asundwemu apomudemu a na wabusua da so te ase a na ode enumonyam ni nyina ma Ewurade efise Ewurade ene wo adiniye that's right ebia enene da di kan a wo hwe ya eye Cedar hour ena wo hwe yen eye Cedar hour oyo nyame somafo nyankopon difo onyame akoa eye Albert Kwapon one ni team ana modi sa adwumadie no ebrewo na firi edadwoada ekosi ni fiada enwumre nonkron bia kosi se nondu ebebo na enije sem ne se nyankopon asem ba wiea ensankyerene nya adanse edisida awa na chi enti fafon na frobi no bi sum frobi na ka kire ne se onyame somafo no waka ne ho asem nyame difo no wa bedu na one ni team ni nyina abedu enti no onfa ne radio anasa ni TV no emfa nto Sompa na obenya adanse na enye no nko ansoso ode to Sompa anasa ode to radio na wiea owo nsu bi a onfansi so na nyame difo no nyame na asoma no a nyame nam no so eya agede na wona ya o follow yen na memere da o hwa adanse a yebo ne wona eto danso so a mema yebo adanse a kire wo no eno kire se de nyame asoma no no oka je ben anyankopon asem na baby bia ye wrade Yesu Kristo ka asem ni bia nyame tumi edi echiri enti ene kamia ye se ye de nyankopon asem no nko na enante ni papi eyi nyankopon tumi no eyi asi nchen na no na Cedar awaye ba ye ka kira hwefo na tiefo se nyankopon tumi no daso ho ti se ye beji nyankopon dia ye behu onyankopon no
animonyam. Hallelujah. Amen. Enti ene onfa insurance TV no so na nya insure keke owo documents bia so so a onfa to TV no so ni bibi yare na ye den aye kaya de owuyade a omena ofo ni photo no ento TV nanim na se radio nanim bia wo hwe me awute bronsam fa wo babi nomum bronsam de enubone ne nsanom ne akowia brabo bi fa wo babi na nya sa note enye ono a eye sunsum bi eye enamfofo bi ena hine bi ta akire na wo bekom no nso abusua bia ne emunsem abusua bia ne apama ediso abusua bi wo ha wo firimu a emomrante ne maburu no ye hawon ye tete wo bo ansanom ne sa anuoma na wo fi ho abusua bi so wo ho so a sa bronsam tabai fi ho enti sa anuoma ne nyina no Jesse Nyankopon bem o de ni photo beto TV nanim anase radio nanim emna nyame asem na ba wie no na ye bom paye no nyame tumi nyame ahoden e de ne nsa ba ye de kan na ye baso pe na wa fa phone so na wa like Sompa page no e kan Facebook no na wa share link no ama afoforo so etie nyame asem na ebei na obeye o kristoni a na ensan de toso miene ne se Nyankopon se menu miene ne na dance fo enti wo se odi kristoni wo ne ne sori no ho de bai dance mre bia se me mawrade adidie de kan the Lord Supper no e wa solifia me kire eye asafo ne se kire sem ne se Yesu Kristo kan Matthew chapter 26 verse 27 from verse 26 27 to 30 now verse 27 time o kan say we ni me honam ni me moja ya pamade ya me de mamo o se munye yei enye den enye kai enkusi se mesa ababio na o se munye den modidi amompai munka mi wuo no o se Yesu kan say enye se wudi communion no kekew enti me ka kire communicant bia o hwe me a otie me ma me nom ne me papa nom o ye communicant a o so di awurade adidie no wi a pai mu ka ni wuo no di ni wuo no ho adanse o se se obese ya ba enti wudi awurade adidie na unni ni wuo no ho adanse untimi mpai mu nka o te se obi a ono so wan ni bie. Hallelujah. Amen. Enti adanse na sese yedi wo Kristo ho no obia no kwan ya obetimi afa so de adi Kristo ho adanse eno enti na me ba fidie so a me ka kira o say o kan Daniel chapter 12 verse 3 na o say na badwema no ebehwen na wona otimi etwe akra de ba osoro ahenni nim obehwen se nsoroma na de otimi de nipa dodo ba osoro ahenni nim obehwen se dampem nsoroma enti na meka se wo share link no na nyame asem na ebai na obitie yen na osakira na adwe na wo send link no wo na wadwe sa akra no enkwa ebi so okra bi so ti o haw ne amane mu se wo de link no ma no ne ye bom paye na oje bi tono so ye wo ne nam so a o sa okra no so anya oje enti na me se oba na wa fa phone no na wa share link no. Hallelujah. Amen. Ma me fa sa kwenya iso na memo MCR abaso azuka bema one na pamfo King Solomon no mo ne Kevin no mo omobo adwuma wo MCR nya asem keto na toda obo nse na fidie no twetwe no machim ato ha no maba no mo di bibi hihye omo asom omobo adwuma Nyankopon o nhyira omo. Amen. Sabre yi de amemfa kwenya so na menchia eye edadanso ne aja aginim enne dey omati omo na chi kakra ba bi omo wo bia no eye Cedar our team no ye chia mo papa mo boy twoma Nyankopon nhyira mo mo amo fie ni nyina mo bo chidom ni nyina Nyankopon o nhyira mo. Amen. Na Cedar our ye ba nyame asema ye de brahwefo ne etiefo nyina ne se ehefa ene yeja no mo Nyankopon no wo a osofo ohaw amane abenedie ye koso nyoma toto nyame mmase osofo
na what we be our sema esi. And so Isaiah chapter 43 verse 2 and verse 3 Nyankopon say ye nam ogya mu a one ye ne wo ho ye nam esubonte mu a oka ye ho say subonte ne nya dan emfa o say yade a mede gu Misrim fo so no memfa bi nya dan engu so na mo ne me yare safo osofo na wura ayare sabia enyame mai yare wura fie bremu a kristofo ayare na nyame a wa hye ye bo se ono ne ye yare safo nyankopo no wo he osofo Proverbs chapter 3 verse 24 say ye beda na ye na be ye de na ye nya de ye mo birim asofo enami kase obi ko ne na ye so wana Timena bobrim wanu ani atibra entiana ye be wura twere sem no mo enne moti asem ekoso ewo kumawu na awere ho sem se anua ka obiti na dwom Bible say nsan nya adwuma masa ne nidi na anua ka tima bo wura eye container mu nipa nyina kum won eye busua mwani eda koto mojem wani abresa kokowa no ebusua no nyame hye moden na onso mu ena fom se wo yire oba unu bi be kraw se okọ store aba okọ adwuma ba ko bie ni container ba obetene se wo nyare tim pai no onyina ka kwa se wu eya wreho semo oyonko ne se oyonko da ebusua no ne komawuman ye mamunyina yakọ na memfa omokra ensi samre yanko Facebook no na mara na nyame asem e ba na no odin nyame asem e ba na no odin ena frobi se na so ye Monday o ye de na wotwe no be hye radensa enti fro ukru fro yire fro manu fro na fofo se we de ye nche ye boja ye just 30 minutes per na aka enti enenya senkotwa intentem yanko Facebook ni YouTube ye bobra Facebook wo samodan so gina so boaten ya gina so Felicia Ntwa gina so Agnes Nyame gina so Rutu Asamoah gina so Afia Gospel gina so Porsche o se gina so Beatrice Ofoli se wa usa upon David Alisa Moaten asuma ni Root Benis Japan Suzy Fokuo Samuel Safo Emmanuel Adredu omugusu bebre Samson ametwa so dia na Danso Michael ejina so Sheila Adepa ejina so Sana Mary akwa ejina so Elvis Ajima ejina so Comfort Edu ejina so Erica Eje Georgina Yambira yana Another Center Mami Pokuya Benis Japan Ayon enso ejina so Boss Lady ejina so Felicia ejina so Felicity enso ejina so Felicia Boaten ewo so na Jesu asset Cedar Mensa ene Aisha Dauda me to so YouTube no so Zinabu Amedu jina so Nchiraba ewo so Mariana ejina so Angelina Fokuo ejina so Asantewa Krobia Presira Amankwa Hega Amwa Anthony Opoku Adwa Sewa Safo Samuel Alice Amwaten Suzy Danso Bright Amwa ene Abena Eje ejina YouTube no so a one yesum ene anumre mo like page no na mo share page no mo share link no ma hwefo na tiefo ntie na mo fa mo comments so amara bo so me bia Cedar awaye yinsemfo abako na ya de atoto tweresem no ho na de atoto ya brabo no ho na ya bobo ho sadia na tetefo no yo ya onyankopon bo mo ho ban onyame gi won firi won haw ne won amanem na onyankopon nam bisu dumo jatumi osofo kan Hebrews chapter 11 na nioma nyankopon nam tetefo gidia owo awurade mu no ebisi jata Daniel mu nyina da jata mena mu adechen ya jata no mfa wo mowire anka won Shadrach Abednego no mu ne Meshach mo da ojafu no mu a ojafu no ojantimi anya dan ansho ye bisa se ye penso se nyame no sa to mana ma ye janum die for 40 years no nyame no wa yefa o se ye kwati na asema ye akwati ya di nyina yes o se na asem no mu na nipa ye nkwa no wo na sa ne nkwa no ene nipa enti o kan Psalms na o se na asem no ye na se kane
ene ye kwan so enti nyankopon asem no firi abrabo no mu a o kwan no so no ebeye sum han no enti me ma wona asebio na ene ye generation ye kwa sorry pa generation ye bompa ye pa aso generation ye mfa nyame asem enye adwuma osofo nipa no kwa sorry ebi mpo ya asofo nsoro panyimfo a onimde e won twere sem no mu aso ono mom e na oye nuoma enzam no enti bosume ya hase se things to avoid as a child of God. Nioma esese oche ohu firi ho. We make asa kire nyame ma. Enne nyame asem na me kasa kire nyame ma. Ose ye wosum ma ho, ene ye wo han ma. Nti asem na me kasa kire han ma, ye nyame ma. Nti ose se wo ye onyankopon ba de a, nioma esese oche ohu ifiri ho. Nti ye hyase se generation kwaya ye fa so de pesika no dodo no anya kwan papa so se kwan bia so a mefa so anya sika kwan bia so a mefa so mie bi nyuma se nipa na bewuo se obi aja pade na be free ni nsem se mede ne edin apobo ebeji amafo aja pade ebusu aja pade na makanta so no osofo memfa no ene can say Bible said you open when you no Jeremiah 17:11 na one fa kwan papa so no parce c'est akokore dia obutu kosua enyo no ena oto yeso no say ekire no wo say nipa no bedane okwase ya wo say won kwa na no bebum afamufa aboa enti na otwe na atwa mu ni nyina ye ne ahwefo na tiefo kan kwan a nipa fa so a epesika eye kwan bone so na say tufu say kwebu wo so ye fa so pesika enye kwan bone so anso so nyankopon asem no nyame ahyehye mmere ama onipa ena nyame bo berima ne oba o se berima ne abusua ni ti na ne de nyame san di adom nipa bia no enso nipa ni nipa nya ka ba ko o so pamienu onya mienu o so pamiensa onya fie ba ko o so pamienu enti ene youth no say ya mo say nyina ne say ye maamenom ne ye papa no ma agya nkura na asawram osofo ye ka sei afe na maame bi ba fi enti ne mana wawo won na esese ohwe nkura no adidiem no musukukom ne nuama no wa agya di ama obi frifia ye na mahoma che se ye ba eye Sompa first service ahoma che nipa wo kwa ho enti ne ma no okwa adwuma ne nkura no sore anso okoyo bese aba anajo from eduada ekosi fiada memne dampo no bese ya hwe nkura no ahwe fie no o se akwa yie o se akojo okuo bi se wankwa wato kuo no mara enti amma ya makwan ama boronsam awura fie ho enti de ye panya dan a ye peye sisi nyina hwan mu na ye de jawo akura na wo bo abrabo na ma wo no nkura na ese no enti ajapade no uwu akire ya pani behwe omo ton no selewa o ma ton no selewa so fo me na me ka me kire wo enti be ba se ye tunya me mafo osofo ye be wiase ya mfa hwe am eye nipa refi no ho se obewu nipa urefi bronse me yowo ni atemu afi nipa tim no de sika ni ajapade ewure nipa tim no na ye ba yesi ye ma ahwefo ni etiefo ye ni aba ye ho so even efri asofo no mu bi so ekosi even e kristo from ketua so de nyame de amaye bia enso ye ni enti enede nso so baby a ye draw point America ho asem say I've avoid wicked osofo ni petimu aye den ewe ye brem enti twe ho firi etremodini ewudie hu ene nipa bi diewu nipa diewu ofiri se me diewu afa me hu adi na osofo ewudie no enya se obetwetu aba obi tei enkwa na wadiewu enya se odisi kan ebe wo obi nkwa ena wadiewu na na twerɛsɛm na ebe kom no ebe ma hu se nneoma bi a wo ye no udiewu so kan Jeremiah chapter 18 no verse 18 kona
ɔsɛ ɔka sɛ mommra na yɛnkum Jeremiah na asɛm na ɔka nyame sɛm a ɔka no ɛmmɔ no na kwan yɛ ɔsɛ ɔmomfa nku no ɔsɛ ɔmomfa ɔmo ano ɛna nku no enti obi hwɛ yɛ obi tie yɛn wode wano ekum nipa bi ɔsɔfo kan ma yɛntie Jeremiah chapter 18 from verse 18 19 20 na yɛntie ɛnam kan 10 na ɔka sɛ mommra ma yɛnkɔpam Jeremiah tiri so ɔka sɛ monya dan ɛma yɛnkɔpam Jeremiah tiri so na emra renyira emfiri ɔsɔfoɔ hɔ na futuo rempa onyansafoɔ anum na asɛm remmɔ odiifoɔ mommra ma yɛmfa tɛkyerɛma enkunum ɛhɔ pɛpɛpɛpɛ na momma yɛnya aso ntie ne nsɛm no bia na wanya aso antie na asɛm ɔsɛ yɛmfa de bɛn tɛkyerɛma enkuno enti nipa bi diewu ɔsɔfoɔ wudie na wodie ni nyinaa asɔre panyi o ɔsɔfoɔ o ɛda o mekuoni o memakuoni o youth ni o evangelist ojina bonti preach o anso ordinano ekum ni pebi ɔsɔfoɔ ɔfa handi ɛyɛ handset yi ɛyɛ mobile phone yi na wafrɛ akɔgyina bɔdeɛ bi ase dua bi ase na nsɛm na wo ka no ɛdenti na wo tete na wo yɛ saa kɔ ɛdenti na wo tete yɛ saa kɔ no ɔno ama me yɛ mba ti me kan nsɛm gu no so pa no ama ɛnɛ na aboafo nyinaa afiri nsɛm wona me no kasa sɛ ɔse yɛmfa kɛtrɛma enkum ɔsɔfo ɛnyɛ deɛ ɔyɛ nyinaa sɛ ɔka enkwagye sɛm ɔka nyame adwene wɔn ɔwɔ hawo no ɔbɔ mpae sɛ obɛfirim ɛna asɔfo bebree ɔwato wɔn sɛ nipa bi no de kɛtrɛma torɔ eku sa asɔfo asɔletie nyame asɔre ahodoɔ na dia me pesa me ka kire o ne se ewudie bi anipa wudie bia no onya so akatua the consequences of wickedness se wo ye the udie ewu wo boatrimoden ekutubɔfo so no fa hye wutim se obenya so asotwe enti 2026 afi foforo ya wura mu no nioma esese nyame afena nyame akoa twe ho firi mu ɛna me bɔ kokosa yenko twere sam yehwe Psalm 1 verse 6 na yehwe Proverbs chapter 10 verse 29 Psalm 1 verse 6 efiri sɛ Awurade nim tenenefo kwan na abɔnefo kwan de ɛbɛyira utie efiri sɛ onyankopɔn nim atenenefo akwan enti 2026 ye yɛdan ye papa di papa echi fa nyame asem nante na wakwa nyina ba yadan ebetere na ose abonefo na akwa de ose ebe yadan abonefo akwan ebeyira enti bomoden se 2026 de obehwe ho yie na etimi aboa ye Proverbs 10:29 ose Awurade akwan ye ahoɔden ma pɛyɛfo Awurade akwan no ɛyɛ ahoɔden ɛma pɛyɛfo na ɛyɛ ɔsɛyɛ ma amumuyɔfo na ɛyɛ ɔsɛyɛ ɛde ma amumuyɔfo ɛyɛ de bɛn ɔsɛyɛ ɛde ma amumuyɔfo enti 2026 me tumfo wa wo hwɛ me a wotie me a wodi na mfofo bi akyi udi ekuo bi a wakɔdwon echi my god sɛ wokwakoye mumu yo no Bible said die na beba wo so ɔse ɔsɛyɛ na beba so ɔse die bɛn ɔsɛyɛ na beba wo so nti na futu sema mede ɛma wo ɛnɛ anwumere wo Cedar awa no so ansa na yabɔ mpa ne sɛ nneɛma ɛsɛ onipa bi ɔfrɛ ho sɛ wo yɛ nyame ba wotwe ho firi ho ɛyɛ wudie. Yes. Na ewudie no enya de watwe tuo watwe sekan de odi obi watu obi edu enkwa na odi ewu wo so so ode wano e kan transem atu obi so no enam so
obi aware egu wanu mo asem wa kanti obi aware egu wonti obi ahye dam a wasu a ene wanya koma ya de won sem ba ko a ukokan yenti obi wo hweme utie mi enam so abusua bi basa abusua na ka abusua ni ti ye obi ko abusua bi mu awade no wakotete abusua ni nyina uko wura adwuma bi mu no wakotete adwuma ni nyina mu ensem a wakokeka no ho no eye wudie echense wo de sekan ade ato obi mene mu a watwa ni mene enti me ba se me ba betufo se die nipa beye bia no na ehwe asem a me yi nipa ba akopɛ na maka no ho asem ne ntimi nwie osofo nipa ye friend se ohene a oye ohene David na onyankopɔn asem se the man in my own heart nipa odame yankasa makoma so enti ma wura mfi se onyankopɔn soma odifo Samuel ko Jesse fie na Jesse man no mo do so yie pa o no mo ye mema sen mema mako sen anso so nyame chusu hwan David wo no na yeketo a eno ma ye sra no enti na nyankopon akoma wo David so papa enti David ye nneoma bebere anyankopon nam do no enti nyame de che no David ko di e kire pan no anso nyame anya no hwe anso mena David bo modern se okodi ewu odi ewu no na ewudie no David nankasa nkodi ewu ahona me pesa o hye no so enti uton obi ma obi o ka obi wansem bone o twa ntoto obi so na nipa no de ebufuo ekodi obi ewu a wona o ka sa asem no wona sa o hawo no ewudie no wona wadi efise onyankopon ka no perfect kire odinfo Nathan say David hit for kanate akum yoria anso be bibie no ho a David fa sekan edekokun your friends are hitting you area. Na embom nipa your friend say so ode David ko gina okon no ode Uria ko gina okon no da bia no ode no wo na saa na David atwere egu krata no mu say fa koma soja panyi no e wo hemfa onfa koma no okon no so onfa ni nyina ba bi okon na no ode no na owu ye no onyankopon ka tro odifo Nathan say owo wen se kana ye di kum eye Uria no eye David na de saa your friends say no na nwumrei me pesa me ka tro say David ye oye no o how ba no so enti 2026 wo wura mu yie o anso wo hwe hu yie a o how be ba so no na ye kan Galatians chapter 6 verse 7 and 8 no di asem no kan ho mo na adam ho onyankopon no onsi no atwehwe efrise onipa guo no efrise di onipa guo no na obetwa enu papa di oguma ne honam no di oguma ne honam no ne honam betwa proye na di oguma honam no hallelujah amen and then ye man copy enti David di nyame ya adoma ye beto aso yes say David eko ede ono ankasa adwene edi ewu no o hawe ba no so ti 2026 hwe hu yi afa na ya sha afa na se eni nipa dodo achi don't follow multitude to commit an evil hwe hu yi na o haw yamane ama so na ewonua bebre ho e beba so di bechini udi betune na obi na eya men na beye na busuamu ewo ho aso anya nuoma nyina na yetu Sompa FM Nyankopon na yesom no ye wo law of karma yes lord eye adwuma o se de nipa guo bia no eno na bi ka no law of nature no wo ye den untimi twetwe wo ho emfiro nyame ma wani mra ho so amen na Nyankopon hira se na wasai wo mre na one ye esom e wo Cedar hour yiso ye gira Sompa altar yiso na yeso afra urade nya oh Jesus empire di kan se na enyina nim se edadwo ada no ye de ye odima empire enti asan ya hya ase bi ye bom paye apeja Sompa media tera one media energy sem ni se enye Sompa
TV ya ba ye ya ni radio ya ka nipa pia anam Cedar Hour so anya wona dance anya wan yaresa wona wabubu for 6 years wona diabetes wona owe ni yade wona kwantu semni aware semni awo semni ko onya sa dance nipa pi na fiada ye yempaibo a omo base Cedar Hour nti omo anya dance even Friday ya ye yempaibo kase ya obi dia dance enti e wasa fidie etena hoda na menu mienu ya foforo so de Nyankopon asem ka se Awurade Yesu ye gira wa asem so e was Psalm 37 verse 5 so Psalm 37 verse 5 so say ya fa ya kwan hye wa Awurade nsa so say ya fa ya kwan hye wa Awurade ya honto so ya fa ya honto so na obeye na wotwi nyina ya de Sompa media Tela One media and Tela One media adwuma yefo nyina adwuma yefo fidi ahodo ye de ye adwuma fidi kase yi so ye nya shawansa obonefo ne hihye ye bia pegu pray for Sompa media and Tela One media pray for na papa media Tela One of Jesus Christ. Well, what fear no empire be a bobobi. A fe na oteka moti adwuma bobi. Ewrade ye de Tela One media ne Sompa media show sana wotwe. Amen. Obonefo ne hihye ye bia ye break it out. Amen. Obonefo ne hihye ye bia ye break it out. Amen. Ewrade to nhyiransuo go afidikase so. Emu adwuma yefo eye management board ni nyina ye de omo nyina show Ewrade nsa. Emu adwuma yefo nyina na wotwe nye nhira emma Sompa media ne Tela One media ne emu adwuma yefo na mre bia ye base ya nya bia abetena kan wasem ahyira ahwefo ne etiefo wo Yesu demo na ya bo mpae give me so amen prayer number 2 also for eye odima mpae Yes. so okay say 1 Timothy chapter 2 na or say the chire no yenya de ben odima mpae emma nipa nyina osofo ye bom paye e de ama ye busua ye de ama ye nua no osofo no na make business ene okokumawu a ebusua bi na ade ya ato no se mete sa na ekode a yese maame no ne baso so ka ho omuwo ewo container no enti ebusua baako nipa baako yemma osofo ni papa akura no papa ne yirewu ne bawu osu ne ba na so osu ne yire ena twuma kofodua eja to bi fie 2 room say ehye dweben efi foforo ja to mu enya Awurade a ka no so nyina ahye enti maame na oda saa edan na ahye no ena hifa na oda oni okru ne ma o osofo oyonko da ne da omunyoma nyina ahye dweben me hu omomobo ye bompa ye se na wotwe ye de ye kunu ye de ye yire ye ma wono wa kwantum obi man so e ba Awurade enim ye de ye nyuma ye bompa ye se ene evil agenda bro sam gina to bi e wona wotwe mu etia wa busua Awurade tomu ja Awurade evil agenda
Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Facebook for the YouTube for the type I break out 3 times. Yeah, bumpire. Isaiah 54:17. Or say akudi obabo tian erinyina. Na katrema bi a obesole tia ya tembu. Na just so for ye wo katrema ebie na no tia na wo. That's right. Ye wa akudi a yesuma se mra wo so. It is ye Psalm 91 or can pay faith from verse 8. Na ya call your friends 11 na. No I can't just wa hye na bofo am. So onya dan on show na ho anya dan na chese nyame abofo ahwe na mpaebo na ma ho ba ho ba ye dan ebebasem o ma ho ba ye dan ebebasem adwuma yefo ebebasem ukunu na ho babasem oyere na ho babasem ne ka o de nam ho babasem ye bompa ye se na wotwe efri ne kosi se na wotwe be kwa wiye wo adwuma yefo wo adwuma bebe bia honam mo amobetu kwan appointment bi owo trotro obetnemo basa obaforo okuru ka wo yire ka wo ka ye de shawrade nsa ye so obo ne fo ne hihye ye bia ewrade mpengu ma ye wo yeso dem sa bompa ye bio wo yeso ma school ma tu Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Amen. Type of amen. Prayer number 3. Ye bomb paye. Edi oman Ghana. Krodi a wote so brono awo mu, asafo awo mu ebe rade nim se na wotwe nyame abasanye kasio de beye sign de beye musuo de beye amanya bia erade pengu de oman Ghana dosu ko Yesu mojam ye bomb paye peja president one na pound for him for one a wabiebie nyuma wo man mu amanfo ye bi se bibi to omo a economy ni nuama beba fo e asofo ahodo kuta wo mudie mu a odia ma man no nyame ma omo ho ban pray for baba ya pray for
Jesus Christ. Prayer number 4. Yeah, bonfire. Also for Oko na so we can see that you ben na oson ye. That you ben na obi so far ho. That you ben na oson ya abo hu. That you ben na oson ya ade che na wurafi. Ye wo da ye papa ho. Na ye wo da ye bone. Na da ye papa ne de otofo ta so entire mantem. Na ne bone ne de wanya ho adwuma sese ya. Ye bonfire sign da ye bone. Bible say ye num no wasiesie ahode atamfo nti. Psalm 8. Ye bonfire aka che Awurade say da ye bone bia obi aso afa ye ho. Ye ankasa ya so. De ye kan ne de ye kan ye break it out. Da ye papa ya so no emrem. Pray. Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. We go for the last prayer. Matthew chapter 7 verse 7. Nyankopon say onim de hia wo. Asoji se obi sa no. Yes. Obi hia yaresa. Yes. Obi hia wo. Obi hia kunu. Obi hia yire. Obi nkrata sem. Obi promotion. Obi tie wo obi man so. Na adwuma sai. Credit hours no. E ka ketu obi ne kuta no. Enti de e ba ne se ode ne nyina tua bills. Na busuan for fisa ni tumo ode. Anso sika na ne saka ni sha. Ye bompa na wotwe. Ye de yakoma so ade akwa Awurade ne. Awurade oso obeye. Oso ye misa. Oso na yenya den. Obema ye. Ye nhwehwe. Oye behunu. Ye mom na obeyire ye. Bia wa na bompa. Awurade ye sana dumeyo. Pray for Awurade ye fomo. E na se ye rewe. Wa ye so demo. Ye rewe jumano. Ye rewe baimono. Ye rewe yalesano. Ye rewe yenieno. Ye rewe kosuono. Ye rewe yalesano. Ye rewe baimono. Ye rewe jumano. Ye rewe awono. Ye rewe konusamno. Wo ye so demo. Rababa. Kabalaba. Rababa. Rababa. Ebalaba kabalaba. Rababa. Rababa. Sandada baba. In the name of Jesus Christ. Kasa Rapi. Awurade na watwe o na watwe me de show nsa me de show nsa me fra bambo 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 me fra sika me de madwuma me de adwuma e show nsa me fra tofo me fra tofo eba madwuma eba madifrenya nhyira me fi banya nhyira me ma difrenya nhyira me ma edifrenya nhyira omo fi banya nhyira wo Yesu dem wona wa obi manso wona obi manso obi kuro monya ni ni madon onya ni pani madon ni madon eno nyango pani madon ensimu ye na wotwi o Yesu demo na ya bompae ye me so say amen amen yamra no copy kanyanya ka no ba bompae na koyenim ena me condom pae bo say anso so yamra no aso eno nti e hia me I was Sompa first service and so ahomache 5 to 6 yesu ama ahomache be hia mo a mo pese ye no mo bom pae na mpae bi wo heda wakoma so hwe TV na nima ye na mestere ne nyina egu ho na ofra ye free so every 10 go say 11 ye no ba bom pae na mo a mo tie radio no nti
numbers ni 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 number tosumi 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number chat was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 me bom paye gu nsuo no so ne o documents bia so Awurade me gyina nyame asɛm so wɔ Psalm 107 verse 20 me soma Awurade asɛm kɔ ɔkra bi apagya nsuo ne documents sɛ yɛ Ghana obi man so me bom paye sɛ nsuo no ɛna ne Yesu mogya Amen. nsuo no na ne Yesu mogya Amen. nsuo no ɛna ne ayaresa nsuo Amen. nsuo no ɛna ne healing water Amen. nsuo no ɛna ne miracle water Amen. ɛna ne nsɛnkyerɛnne nsuo Amen. yɔde nsuo no bɛyɛ biara Jesus. adanseɛ ne nsɛnkyerɛnne ne akyire Yes, me fra adanseɛ gu documents no so Amen. nyame tumi ntɔ documents no Amen. nyame grace nyame favor ntɔ documents no so wɔ Yesu dɛm ɛna mabɔ mpae yɛmɛ so amen Amen. nyame hyira wo pii sɛ wosan wo mmerɛ na wo ne yɛsom wɔ Cedar Hour no so ɔkyerɛ same time Yesu ama 9 to 10 yɛbɛsan ahyia ɛwɔ kasa fidie so nyame yɛ adom so so ahomakye ɛyɛ Sompa first service no so so ɛyɛ adjoin ɛyɛ 5 to 6 ɛna wobɛda na ona ɛbɛyɛ wo dɛ mede wo fie hɔ no wɔ adwuma mu nyinaa hyɛ Awurade